aboa bi apɛ sɛ ɔdɔre srade a osua prɛko nanso ɔnto no da ɛnra dɔmahene so se ɔyɛ birthday party na anigye sɛm ne sɛ sese no wɔyi n'anim sɛ nneɛma a ɛyɛ illegal nko ara na ɔde bɛyɛ adwuma nti not only sɛ ɔpɛ sɛ ɔne deɛ ɔnyɛ sampahene no a ɔyɛ no ho sɛ ɔyɛ sampahene no na bɛyɛ adwuma na mmom kwawu man hena amammerɛ kwan so kwawu atena nkonya ɛtu no adeɛ so ɛde foforɔ asi so no sese ɔno aso na ɔbɛsosɔ ne so na nnora introduction a ɔmo yɛ no sɛ ɔmo tiri mu ɔmo gye tum sɛ ana Samba Gyafrɛ ɔtɔ so mmienu na ɛyɛ sampahene nti ɔne dwumadi no ase koraa no yɛbɔ ne din ɛkyerɛ na obi a ɔdi ne birthday party ɛhɔ na ɔkɔ akɔ defend galamsey ho nneɛma sɛ ɔno yɛsɛ ɔyɛ galamsey no ɔfight afei ɔsan kɔka sɛ gold no koraa ɔmfa nto ne bɔtɔm ɛna sesan yɛ aba kurom hɔ wow settle questions na wasan yi ano ɛyɛ paa na deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Ghana sisi a ɛnyɛ ade papa sɛ ahensɛm a ɛwɔ akamfo mu no asa aban ahyɛ da yi n'ani ɛna ɔma confusion yɛsi nanso ɛkɔ so bɛn foforɔ a na ntɛmpa na no aban ɛkɔ akɔsɔ ano nti kwɔfoɔ ɛnam amammerɛ so ɛyi wɔn hene firi hɔ no aban ahyɛ da ɛyi n'ani ɛsɛ ɔsosɔ deɛ ɔmatu ne so ɛna wɔyi n'ani ama deɛ ɔmode ne sisi ano nanso woduru bɛn foforɔ na sɛ bibi sɛ asi a ɛhɔ na aban asoma National Peace Council ɛne National Security ne Police Force ɔmo nkɔ hɔ na saa nneɛma wei na ɛwɔ sɛ ɛma akamfo nyinaa ɛka ho bom sɛ yɛma kwan ma aban mewurawura ahensɛm mu bio deɛ nti na ɛsi bɛn foforɔ a aban ka ho asɛm na ɛsi akamfo mu deɛ a na aban yi n'ani yɛnkyekyɛ mu no ɛboa amanyɔkuo mmienu no nyinaa ɛwɔ amanyɔsɛm mu na ɛwɔ sɛ ɛhwehwɛ mu na ɛhu saa na ɛhu wie so a ɛwɔ sɛ ɛtu ho anammɔn sɛ ɛfiri na ɛkɔ no yɛma kwan ma obiara mɛteteɛ mu ɛmfa ho ne baabi obiara wɔ biara no akan ɛyɛ kasakuo baako yɛne teteɛ mu biara deɛ ɛfrɛ no tribal akamfo mu no just regional groupings bi anaasɛ geographic groupings bi a aba mu na yɛn nyinaa yɛ nipa baako yɛn nyinaa yɛfiri abusuakuo ɛnwɔtwe ɛkɔ nkron mu depending on baabi a wofiri ba no nti obiara yɛ mu baako ɛna abusuakuo no biara nso so yɛwareware ho nti yɛayɛ nipa baako ɛne kwan sɛ ɛma kwan ma obi bɛka sɛ weesi na sɛ deɛ ɛkɔ so ɛyɛ ɔkyeman ne ɔdawo ntɛm no aban ɛntu anamɔ bi a mente ho asɛm bi asa aban ɛntu anamɔ bi sɛ ɔkɔsɔ ano ɛna sisi kwawu so aban ahyɛ da ɛyɛ ntakra wɔ gyam ɛwɔ deɛ ɛkɔ so kwawu no mu obi ho asɛ escalate na akɔda ne asɛm nanso wohu sɛ atwerɛ de biribi saa akɔ so hɔ no ano na aban asoma nipa amama kɔ ne nyinaa no ɛyɛ futuo ma yɛ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛhyɛ biribi firi mu